bɛrima no nso ni bɛrima no for meat obetumi use no for meat ɛno nso ni wɔn yɛ free ana nketewa no nso ni nketewa no nso ni ɔmo yɛ sɛ ɛnyɛ ɛna dan so ɔmo te sɛ nti nyaado nsa kom pɛ nsa ho nom bi hia no first na ɔmo sɛ ɛyɛ wo a na nyɛ wo ɛyɛ nketewa no ni